na ko Adansi-Asokwa bato mpesu aso obi a baabi a owura Hammond wo ye mrashim dwani ho asese wanya eye penimfoforo ene ne epre eye mpenimfo da manyokuna no ho no mu kire mu a aso no mienu ko a ensensan wo ho na ya na ebre ba behwe sise apotwe wi aba beto owura Hammond wo ye mrashim dwani wa Adansi-Asokwa woni asantemantam mu dwamtireni a oda MPP amanyokuna no the governor eye Bernard Ntwibosi akochema Wontumi entem na emwakra to metimi a ankampenifo mrem na omesiesie. And Council of Elders, Coordinators, Patrons, any polling station executives are one ewa Adansi-Asokwa. Ejina Hammond a wano ene ye mrashi bedwani abogina mu ema Adansi-Asokwa fo anemu ede chawpa ama Ashanti Regional Chairman ema NPP amanyoko no Bernard Ntwibosi akon ya etai friend Chairman Wontumi ene wonom General Secretary John Buadu. Esan ni amon ho sembi a opanyini eye kire wo mu nti. Ebra wonom eye nsɛmtwerɛfoɔ enhia mu no. Kwame Ewusu ya wo chairman MNPP amanyokuru no ewa Adansi-Asokwa editu dase na wo hwe animu kwan se nka mehye bedwani ebeba honom na wo nyina aka wo ho abomu na nka wo de chawpa akwakoma wo panyin no nanso besi ne ya no wonom antene nka opanyin kosoa echemu se afimpinu ene dunsia ne mu no wonom nyina hu se ne chairman Wontumi ebo ne homodin ewa asantemantanim se be ya MPP amanyokuru no ebetimi edi nkunim wo ho eno nti oye obi a ewo se nka bibia no aseda ena wonom de ma no nemum enye se obi ebetimi edidi natem. Imagine some train kakra, as an senipa, or by Fonsono. Anya, when you have 2 4 me 2 4 kakra, and Maninu no home. A Tilamin said, Masha Bebiani in young folk Hammond, in whom Baba, Amanadi Asama Babon train at the Chopaba. My hair anymore at Sabri, a chopper be my. Mesomia chairman, my far phone friend 2 times, Sabi of Fanamana Fahuagene. My friend also, one fa. And this summer now, Nasa Meche. Na sama akosu e Ghana man nyina ma wiase man nyina ate na sama ye chairman na metena ho me so me kwansuansi e na sa asem na mpini firi asasem ya ba na me hwa na me mpanimfo kura ani ne yie ti me gina certificate ye so ene me police station ene mpanimfo party mu nyina de chaw pakese ma general secretary ye wura John Buadu e de bi kwama regional chairman Ntwibosi akon Wontumi ese Adansi-Asokwa mla se bedwani onabu Hammond e kaseti ano no yensa dansayam kotodwegu fom Adansi-Asokwa party empanifo mu nyina se ye panechew ye sre no ankoye onfa nchayen obani gu se so empanifo se ye pepa ye ntwa de asi bia no ye sre se ye gya party nem se onfa nchayen